Nonsia abɔ Ghana adehyema ma yɛma mo nyinaa dwo kase atwa toɔ ɛnɛ da yi. Yɛtena ase na yɛkenkan de asom mo. Yɛka mo sɛ wobɛte yɛn nka ɛwɔ www.agyenkwafm.com, saa na tenkaonline.com, modernghana.com na listentomanradio.com. Formation centers no yɛ Asomdwoe Radio, ɛyɛ online radio wɔ Nyinahini, Baba Atam Formation Center, Amaduma Amoako, Kae Obɔfo ɛwɔ Boɔman, Finfin Mantam Kuro Agona so aduro mu, ɛhɔ na Calling FM nso ɛwɔ. Kaseɛ yi Facebook, Agyenkwa FM Kumase 101.9, Agyenkwa FM Kumase 101.9, YouTube no nso yɛ Agyenkwa FM. Kae sɛ ha no wobɛhwɛ biribiara live nso ɛwɔ ha. Fo adwenkyerɛ ɛno nsusuyɛ ɛfa 0204 90 56 55, 0204 90 56 55. Nsɛm ahodoɔ a anwummere yɛbɛkenkan de asom mo no, nea ɛdi mu akotene bi nso nie. Ghana apolisifoɔ de ato abatoɔ a ɛbɛkɔ so wɔ Kumawu no adehyeɛ anim sɛ, mo a monha wɔn ho koraa, ntotoeɛ a ɛfa bammɔ ho ne mmara ho deɛ, ne nyinaa deda n'akwam no, yɛbɛkɔ yɛn amanebɔfoɔ Sɔfo Ba Kwame Afrifa nkyɛn na yɛakɔdi nkɔmmɔ. Na wɔ Kumawu hɔ ara na kwankyerɛfoɔ a ɔhwɛ abatoɔ nsɛm soɔ wɔ Asante mantam mu abɔ amanneɛ sɛ, aba no wɔto wie a, bobɔ a wɔbɛbobɔ no deɛ ɔbɛdi nkonim no yɛ adehyeɛ a wɔwɔ Kumawu na wɔpɛ sɛ wɔyɛ abato wɔyɛ mmarahyɛbadwani wɔ wɔn soɔ, ɛho nsunsuansoɔ na wɔn nso de bɛto dwa. Lɔya Nana Wobiri Boahen kane ɛyɛ nkitahodie bɔfo tene de ma NPP amanyɔ kuo no ɛna wabɔ amaneɛ de ato dwa ɛrekyerɛ mu yi sɛ, Hɛɛ ɛma mo nha mo ho koraa na Ghana wɔ bie no ɔbɛma mampanin dada John Dramani Mahama Gonja Adehye Kronkron ase abɛdi so biom. Ghana yɛkɔpɛɛ bosea IMF foɔ hɔ nnawɔtwe atwaa mu na ɛbaeɛ na aka ho bi ama saa mmere deɛ wɔn de nsɛm bi aba abɛto dwa ne titiriw ɛfa Free Senior High School no nso ho. Wei yɛ ɔman mu nsɛm, yɛkɔ amanɔne nsɛm mu so a, South Africa man no akye owura bi a wɔsusu sɛ owura no wɔde mfonini bi atototo abɛɛfo ntentan mfidie social media yi so ɛfa wɔn mampanin Cyril Ramaphosa ho sɛ adwaman sku pɔnpɔn yɛ ɔmo yiyie na obi fo obi na obi yɛ wei papa no anim na ɔde atototo hɔ ɛna ɔde gye ne ho sɛkyerɛmɛ na emu nsɛm ne mu nkyerɛkyerɛmu adɔfoɔ anwummerɛ wobɛtie bi. Yɛmfa n'aseɛ ma Lufa tablet ne suspension, ɛyɛ tiridie yadeɛ aduro a sɛ malaria ka wo pɛ, w'aduro a wobɛtumi de asɔ ano nso ɛno no. Afei yɛnkɔ Skin City Laboratorium foɔ akakye na wɔn ku papa no, yɛnkɔ tɔ bi nsra mpam ne nso ɔbɛn ne nsããsãã biara a ɛwɔ nipadua no nso anim. Amakye Spiritual and Herbal Clinic, Yɛn nu pɛ nti na afe biara yɛbɔ yɛn aba so, afei nso yɛagye abasobɔdeɛ. To wɔ ɔhaw, tirinwi so bɛpem mmɔwerɛ so wɔ ayarasa mu a, yɛakakye na abɛba. Nnwumakuo afoforɔ bi ka ho na anwummere yi wɔaso yɛn asena ma yɛanya kwanya abɛtena ha rekenkan akaseɛ yi de abɛsom mo. Mo mma a mobɛte yɛn nne, me din de Bretoba Kwasi Twumasi Mandela, me ne me nuabaa. The Finance Minister, Afia Akyea Brogyia aka di bɛwɔ mu. Agyenkwa FM, yɛbɛgye mo nkwa. Adɔfoɔ yɛregye wo nkwa ani yɛde nsɛm no nkyerɛmu retoa wo so. Ghana polisifoɔ abɔ amaneɛ de ato dwa ne nyinaa gyina anɔpa yi abɔ wɔn amaneɛ wɔ awia kaseɛbɔ no so sɛ ɛyɛ banbɔfoɔ ne amanyɔkuo ahodoɔ a ɛnnɛ yi Kumawu adwa no wɔnom repere mu mpanimfoɔ ahyia na ne nyinaa yɛ kwan a wɔbɛfa so wɔbɛbɔ asomdwoeɛ ho dawuro na wɔbɛbɔ ɔmanfoɔ no ho ban na ɛnkɔyɛ sɛ abatoɔ no anim ne n'akyi yɛakwati kuta me anaasɛ gyaa me. Na wei nam so ma wɔde ato adehyɛ no anim sɛ ntotoeɛ ne nhyehyɛeɛ bi a ɛbɛnam so aboa ama mmara ne bammɔ ayɛ adwuma no, ne nyinaa gu n'akwan mu a wɔnom afiri aseɛ dadaada retu ho anammɔn. Yɛkɔ ahoma no so ne yɛne yɛn amanebɔfoɔ Sɔfoba Kwame Afrifa akɔ akɔtwetwe nkɔmmɔ wɔ hɔ, deɛ wɔreka na yɛretie. Sɔfoba. Afia. Madwo ɛ. Afia me gye so. Na ho yɛ. Ɛɛ Christ nti yɛ ho yɛ ho sɛ. Yɛda Awurade ase, yɛ so yɛ ho yɛ paa. Yɛda Nyame ase. Anwummerɛ yi deɛ na ɛkɔ so wɔ Kumawu awia anɔpa no yɛnyaa ne nteeɛ sɛ banbɔfoɔ no ne amanyɔkuo no mu a ɛrepere tumi no ahyia na wɔn rekasa afa banbɔ nsɛm ho. Ɛdeɛ pɔtee na ɛrekɔ so wɔ nhyiamudie no mu ne n'akyi? Well, Afia, deɛ ɛteɛ no sɛ sɛdeɛ wodi ka kan deɛ saa pɛ na ɛteɛ. Wonim sɛ abatoɔ no tension wɔ mu paa, ne titiriw paa ne the independent candidate ɛyɛ original Kwaku Dua ɛna afei NDC ne NPP wɔn mmiɛnsa ntɛm paa. Kwaku Dua otwa toɔ no. ketewa no deɛ, ɔno deɛ ɔnka ho koraa. Na saa tension yi nti na akɔyɛ te sɛ etwa sɛ Akuffo Dampare, IGP ankasa, ne apolisifoɔ no hyia sɛdeɛ awia prɛmtoberɛ kasabom mede too atiefoɔ anim no. Enti me ne mo kasa wie no, ankyɛ na ɔno nso ne political parties no kasa wieɛ. Emu no na mebisaa Yɛwura Okudzeto Ablakwa esiane sɛ ɔno nso kaa ho bi baeɛ on the side of NDC, na mebisaa no sɛ ɛdeɛn pɔtee paa na IGP Yɛwura Kutu Dampare ne wɔn kaeɛ. Ɛna ɔkoraa kyerɛ sɛ wei no koraa deɛ wɔne wɔn kaa no sɛ bammɔ nsɛm no sɛe na bɛsi akorɔ, na wɔmpɛ sɛ wɔde bammɔ no nyinaa hyɛ polisifoɔ nko ara nsa, no mmarima mma, no asraafoɔ biara, ɛyɛ sogyafoɔ nnim. Ɛno ne nhyehyɛeɛ a IGP ne wɔnom kɔɛ nti wɔn nso gye tom. But before sɛ mɛkɔ nsɛm foforɔ so no, afei ama mentie anaasɛ ma atiefoɔ ntie deɛ Okudzeto Ablakwa de too m'anim. Mewie a, mewɔ the independent candidate, Original Kwaku Duah wɔ me nkyɛn wɔ ha a me ne no bɛtwetwe nkɔmmɔ. The meeting with the IGP was very, very successful. And so all sides are agreeable about the arrangements that have been put in place. Actually, I don't expect Wenchi Wenchi be ABC, to Aba. I elected the next member of parliament for Kumawu. It's just unfortunate, sir, your colleague, Nyamia Frena, we are having this by election. Anka, he will have been alive uh, for next year, December 7th. Now, you are making sure sir, the true will of the people, the real will of the Kumawu people, and Nuna, you better declare China. You better will be bɛkɔ stuff ballot box and bɛkɔ akɔyɛ any rigging ɔmo yɛ akwan a sanni ɛde nsuo ba na ɔmo extend the electricity and all of that, that kind of politics no ɛnyɛ ɛmboa. Sɛ mo wɔ resources no, mo te sika so, mo bɛ tumi aboa abɛkɔ boa ɔmo because sese yɛn nyinaa, even as an MP, I feel ṣe yɛ people will be seeking to kill their MPs ansa na development bɛba. Well, nkyɛnfia wei ne nsɛm a onyinafo Okudzeto Ablakwa ɛde ɛtoo m'anim ɛberɛ a IGP ne political parties no ahyia ɛwieɛ no. Na ne sɛ nya akonya no koraa no ne JFK, Justin Kodua Frimpong, ɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɔno na ɛyɛ the general secretary ɛde ma NPP amanyɔkuo no. Ɔno nso ka the same thing sɛ wɔn nyinaa kɔ bɛnkurom sɛ bambɔ no deɛ ɛfa elections no ho no, wɔn mfa no nyinaa ɛma apolisifoɔ no nko ara. Eti mene wɔn awie ne saa no, na mɛka no sɛ mewɔ the independent candidate President Kwaku Duah ankasa ɛwɔ me nkyɛn ha. Efi asɛ kwan wɔ mu a memmisa ne nsɛm baako mmienu bi san sɛ awia no na wɔte sɛ manya ne nteɛ sɛ anhwɛ a ɛnyɛ me nwanwa sɛ efi saa bere yɛ kɔ no sɛ Kwaku Duah ketewa no wa resign. Na mepɛ sɛ mebisa no sɛ kwan wɔ mu a na me ne no ntwe nkɔmmɔ baako mmienu bi. Ae, ma no nyɛ tɛw, wada ama. Meda ase, Afia. Well, enti onyinafo Kwaku Duah. Afia. Hello, Mira Kwaku Duah. Honorable. Afia. Yay. Afia, wote me nka? Meto nka pa, sɔfo ba. Okay. Mahunu sɛ Honorable Kwaku Duah asɛ ɔyɛ very hot paa. Na mene ne campaign team manager no wɔ ha. Ɔpɛni kɛsɛ mpatwɛ mmadwo ba Agyenkwa FM Kumasi. Mpatwɛ fɔ sɛ. Fɛ mi sɛ obi kɔ. All right. Wei de wɔde roma yɛ mɔ ne tew. Mɛnyɛ ne nteɛ sɛ wɔnhwɛ yɛ firi saa de yɛ kɔ no ɛnkyɛ ebi a Kwaku Duah ketewa no obetumi a resign, and Kwaku Duah Kwaku Duah sɛ baako resign a, on the eve of election day no, original Kwaku Duah ɛnha no anaa? Yɛ kɔkɔ ma menkyia atiefoɔ nyinaa na ma obi biara nso adi na menhyira mo nso no adwuma pa a moyɛ. I think sɛ they have used every tactic so ho nti asɛm yi a woka m sɛ yɛn nso koraa yɛafrɛ yɛ akekɛ ka kyerɛ, but megye die sɛ deɛ Nyame atwerɛ na watwerɛ. Ɔmo bɛtumi afa soro, ɔmo bɛtumi afa fam, ɔmo bɛtumi afa baabiara. Ɔmo tactics no deɛ ɔmo bɛtumi ayɛ, but biribi sie no bɛsi da no, they are paying them hands down. I first of all told some supporters that we will be their worst nightmare. We are in for change. Nti ɔmo tactics ɔmo bɛ use o, deɛ ɔmo bɛ use wei asɛm a ɔka nyinaa yɛate. Ɛbɛyɛ sɛ ɔbɛ resign in the first place so sɛ each time yɛn adwuma yie. Let me put it straight, cause ɔmo a saa ɛyi baayɛ. Kente a ɔma no baeɛ ne edin a ɛbɛkrahye ne ne nyinaa symbols na ɛbɛkrahye ne nyinaa tells you that the EC is in bed or was in bed with them. But yɛpuhyiiɛ ɛma later wɔn change yi. Nti if they will come with this strategy, I don't think so it's going to affect us because we are in for it. Nti ɛnyɛ but yɛde mo ase sɛ mo nso mo nsa mo fidie nso na mo nso mo nka nkyɛn nipa sɛ the original Kwaku Duah ɔn resign no ɔn resign kyena. Nti sɛ obiara te sɛ original Kwaku Duah bi resign a, it is not the original Kwaku Duah. Ɔno esi nsuo mu ansa na waham. He is focused, nothing will deter him. It's not the assurance for your supporters. Lastly, we are winning. Ɔmo nim, they know. So they know, ɔmo nim nneɛma a ɔmo abɛyɛ ne ha nyinaa. I believe sɛ ɔbaa ɛwɔ nneɛma kakra ahanti sɛ ɔmo nim sɛ ɔmo wɔ a chance of winning a, ɔmo na etu sika mu ha. Ɔmo nfa machines mu gya machines ɔmo de ba ne kakra bi, but ɛsɛ nyina sɛ ɔmo de bi ba ne mo bie kɔn no mo kɔyɛ ha karo akɔfa kakra. No telling you sɛ ɔmo nim sɛ they have already lost the elections, but they are trying. And let me put it straight, sɛ no one can intimidate us. Yɛn nyinaa Ghanafoɔ so obi ntumi intimidate yɛ. Nana Addo nankasa na ɛka sɛ we shouldn't be spectators, we should be citizens. Ah, nti whatever ɛyɛ mbɛ yi ti deɛ, the supporters no should be rest assured. Deɛ a yɛ kɛtɛ ɔmo ano sɛ they should remain calm. Kɔnɔ kɔpɛ aba no wia de tete tam nso sɛ ɔba a, obiara nfa ne phone ɛma obiara wopɛ light atɔ firi fie bra kɔ yɛ ate sɛ ɔmo bɛ sɛ dum light sɛ de ɔmo yɛ no 2020 no, it is not going to happen. Okay, so okay, eti ebi a deɛ sɛn no orientation de obi ayɛ bi ɛde ama ne supporters, nti yɛhwɛ Nyame ade ɔkyena elections no wɔbɛfiri mu aba. Yo, yɛbɛda ase papaapa Sɔfo Ba Kwame Afrifa hwɛ wo ho so yie kɔpem Nyankopɔn yɛ adom ɛda ɔkyena. Na wei yɛ Kumawu, deɛ ɛrekɔ so hɔ no na ɛretwa guo yi, ɛtoa mo so wɔ Kumawu. Na Kumawu hɔ no ara yɛn nyinaa nim sɛ ɛkyena amanyɔkuo ahodoɔ no nyinaa hyia mu a, abatoɔ kɔmisa na ɛkɔyɛ referee nso wɔ wɔn ntam ahwɛ abatoɔ no so. Yɛpue mu wɔ Asante mantam hɔ a, Panin pa a ɔda abatoɔ ano yɛ Philip ɛyɛ Basowa na waba abɔnten de nsɛm bi aba abɛto dwa afa saa ɛyɛ abatoɔ yi so mu. Na ne kasaa mu na ɔkyerɛm de to dwa sɛ kwan biara soɔ no abatoɔ kɔmisa no deɛ wɔn bɛgyina mu na wɔn ahwɛ sɛnea pɛpɛɛpɛ yɛ bɛtumi akɔ soɔ. Na ɔse nneɛma a ɔde bɛto aba no nyinaa no ayɛ krado. Mmeammea ahodoɔ a wɔso wɔkɔ nyinaa nso ayɛ krado. Na ɛno mu na wɔsrɛ sɛ amanyɔkuo no wɔn a wɔbɛgyina wɔn ananmu ahwɛ ama abatoɔ no akɔ soɔ no, wɔn ntu wɔn fo sɛ mfitiaseɛ kɔpem n'awieɛ abatoɔ kɔmisa nhyehyɛeɛ nyinaa no wɔn nso bɛdi soɔ. Yɛn nyinaa nim sɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ hɔ toa nananom wɔ nseɛ do, na ɛno na saa mmerɛ yi deɛ aba bɛtɔ dwa sɛ ɛwɔ sɛ yɛkɔto aba na yɛde si n'ananmu. Mprempren ɔkyerɛ mu a nnɔnson pɛpɛɛpɛ na wafiri abatoɔ no ase, nnɔnum na wɔde abatoɔ no aba. Yɛwura Benjamin Bono bio. Bere a ɔkasa fa saa nsɛm mu no, sei na ɔkaeɛ. We are requiring from the candidates is for them to provide effective polling agents, not the noisy one, the one who knows the difference between 69 and 96, the one who can understand adding up figures, for them to be at all the polling stations to represent. They should be there throughout the voting period. During counting, they should be there and observe. After counting, if they are not in agreement, they can call for recounting. And when the counting is done, declaration of results forms will be filled and they need to sign and then take a copy. That document, the statement of pool and declaration of results at the polling station level, forms the basic document for declaring results at all levels. So when they get it, they should send it to their candidates. Abatoɔ kɔmisa wɔno panin pa a ɔda no wɔ Asante mantam mu Benjamin Banor bio na saa mmerɛ ɔde saa nsɛm yi nso ato dwa. Adɔfoɔ yɛfiri Kumawu a na yɛkɔ ɛyɛ NPP kane nkitahodie panin de ma wɔnom ɛyɛ lɔya Nana Wɔbiribu Ahen na wɔde ato mampanin dada John Dramani Mahama anim sɛ wɔn nnwene ho dabiara da sɛ Ghana wɔbɛnya akwanya bi asen abɛdi Ghanafoɔ anim na wɔntumi mma mmɛyɛ mampanin biom. Ɔnom nte sɛ Kwabena Duffuor otwi faa no so bunkam faa no so yɛɛ deɛ wɔpɛ. Lɔya Nana Wɔbiribu Ahen. Bawumia na me yɛ me me de ne Bawumia ba no not because Bawumia firi ethnic group Mamprusi. Kofi anaa Ndɔnzena anaa sɛ ne ne papa yɛ Bawumia. No no no, competence, capability, winnability, marketability, that is where we are, some of us, me madi kan, I am the forefront, mede Bawumia ba. So for the member of parliament to say sɛ mmara so sɛ ɛɛ NPP foɔ bɛnya akan no, I disagree. That statement no, wɔn yɛ a na kyerɛ sɛ yɛakɔtɔ binom ti ma wɔn sɛ yɛnka. Ebi ne saa adwene no a ekita no no, ebi ara na ekita President Mahama. Why? In, in November 20, Mahama went to and he told the whole world sɛ, me nua Bawumia, ɔno deɛ mesuma no paa, na mmerɛ bi bɛduru anka ɛsɛ ɔno na ɛkɔ no, ɔnyɛ wɔn mu bi nti, that's trying to imply sɛ ɔnyɛ akan, wɔn mfa mma no. The position of that MP no ɛne President Mahama no, wɔn position, but that is wrong. The Arafoɔ wei yɛ lawyer Nana Obiri Boahen ɛna yɛtee sɛ ɔrekasa yi. Na yɛmfa amanyɔsɛm nto hɔ na Ghana bosea a yɛkɔpɛeɛ afe bosome a ɛtwaa mu ɛfiri IMF hɔ no, yɛnka ho asɛm kakra. Na krataa a wɔde aba abɔnten a saa mmerɛ yi yɛrekeka bi de akyerɛ mo aberɛ a n'ano Okuada ne ne Fiada ba bɛtɔ dwa sɛ sika a yɛkɔpɛeɛ no saa mmerɛ deɛ ɛbi aba ama saa mmerɛ deɛ deɛ mpanimfoɔ de rebɛyɛ no wɔn nso de reba aba bɛyɛ. Na ɛno na wɔn aba abɔnten de reto dwa sɛ Ghana yɛn anisoadehunu kɛseɛ a na ɛwɔ ɛfiri mfinhyia mpenu ne dunkron mu bɛpem saa mmerɛ a yɛte aseɛ yi yɛ Free Senior High School ne ɛho ka ahodoɔ bebree. Na wɔn akyerɛm de ato dwa sɛ Free Senior High School no deɛ ɛbaeɛ no ɛyɛ adeɛ a abɛboa pa ara na mmom kwan ne ne ho nneɛma a yɛde reyɛ no yɛ adeɛ bi a ɛmmoa koraa. Mprempren wɔakyerɛm de ato dwa sɛ GDP no 4 pɛsɛnte na saa mmerɛ deɛ ɛkɔ na ɛkɔkɔwura hɔ. Na wɔkyerɛ mu a kwan a wɔafa so na kɔ de baeɛ no deɛ abɛboa ama nwomasua atumi akɔ anim sane sɛ nipa biara tumi de ne ba nso kɔ sukuu sɛ ɔnkɔ nkɔsua adeɛ sane sɛ nwomasua ne ɔman biara nso ti ne ne nkankorɔ na mmom kwan a yɛbɛfa soɔ na yɛne atikyafoɔ papa na afei so nneɛma ahodoɔ a ɛboa ama ɛyɛ adekyerɛ ne adeɛ adesua nso tumi kɔ n'anim no ɛno na ɛyɛ adeɛ a ɛhia paa no mu wɔn akyerɛm de ato dwa sɛ mprempren yi a yɛkasa yi 11.3 billion ɛna ɛfiri mfinhyia 2019 bɛpem mfinhyia 2023 yi a yɛkasa yi ne nyinaa no implementation of Free Senior High School no akɔ nso akɔkɔwura mu. Na ɛne nyinaa mu no wakyerɛm de ato dwa sɛ adehyeɛ mmaako mmaako bɛyɛ sɛ 1.3 pepee 1.3 million ɛna mfinhyia 2021 ɛne mfinhyia 2022 mu wɔn nso tumi wura ɛyɛ adesua nso mu wɔ Free Senior High School no nso mu. Na ɛnum no wɔn akyerɛm sɛ wɔbɛhwɛ deɛ ɔbɛyɛ na wɔayɛ deɛ ɛbɛtumi biara sɛdeɛ ɛbɛtumi aboa ama Free Senior High School no afa ntampa nso afiri adehyeɛ ma yɛnyina so ntwa ɛho nyɛ aboafoɔ nkratoɔ ɛba a amanɔne tɛw yɛba akɔfa hɔ nsɛm bi de aba abɛsom mo. Wansa what's wedding easy oye butubutu ankasa wɔkeka. Mercy, Lufat na wagye ma aware yi o. Hey, malaria duru Lufat gyama wedding wɔyɛ wɔ hospital. Sister, wara imagine dɛ few hours to my wedding na mesiesie me ho ma ayɛ hyɛ pɛɛ menkete a wɔse me kunu yɛ my husband is sick. Hey, gyama ɔtɔ no do na abɛse na ɔyɛ no. Wɔse wa test positive for malaria. Mewo na abɛnti na wɔamfra ambulance na wɔn hwɛ aba ambulance wohoro tena ne bicycle de fom. Hey, na ɔno ɔnyɛ ase fam kakraba o. Ɛna ɔno kekra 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 menye me wedding gown na me make up nyinaa santan. That's right. Nearest pharmacy ɔhɔ a na megye Lufat. Lufat, Entrance Pharmaceuticals for wɔn malaria duro no a. Inyo na ɔnom wie na wankyɛr me kun na ogyina ne nan do yi aberante pa. Hwɛ na ɔno wo kunu so ɔno mpo na wɔka dɛ you may kiss the bride a ofie wano sɔɔ de. Na ɔno dɔ ɔna maano ne yɛ dɔw nɛ. Ngyegya wo ho ma malaria ɛnka wo nto dɛm. Lufat ɛyɛ malaria duro prɛko pɛ. Test for malaria before treatment. FDA ahwehwɛ saa edwadie yi nkratoɔ yi agye atom sɛ ɛyɛ. Ah, anokwa magye hahamadi mepaa kyinnyegyefoɔ na nnam agye hahamadi saa no Dɔkta Amagashi na mekamfo de ama wo yadeɛ ɛya ɛtu nya deɛ ɔte hahama kasa no ɔde hahama yɛ adwuma a ɛno na ɛbɛtu yadeɛ no ase. Me nua nkɔkyinkyin mmara wate na bɔ mo akyikyi afiri nsuo ase bɛka kyerɛw sɛ ɔdɛ nkyɛm awu a yɛnyi n'akyinye ma sɔ ahwɛ hu no agye atom sɛ Dɔkta Amagashi wɔte hahama kasa. Ɛyɛ stroke nyedwe yadeɛ nnafoa 3 pɛ ɔde bɛtu aseɛ. Asthma ɛno nso si manum na ɔtu aseɛ. Ɛyam kuro ulcer wɔde nnafoa 3 akyinnye nti ne ekum aboa nso nkuro nso a yɛhwia hwɛ. Dɔkta sɛ ɛne no nto nkyea wɔgye hahama. Amadi ɔde Twerɛ Kronkron Bible mu nsɛm kronkronkron ɛna ɛbɛtu wo spiritual marriage no ase. Honhom mu nsɛm a ɛtena wo so, obi ne wo bɛda, yɛato wo aduro, adeɛ bi a ɛfa honhom mu no, kɔhwehwɛ Doctor Amagashi akyiri akwan na ɔbɛsa de ama wo. Nsanom, N'ano yi ara m'ani kuro tweri sɛ me hwene santa mu. Medii bi ho adanseɛ. Drugs ɛna nipa no atɔ mu ntentan. Ogyae a ɛnnyae. Fa w'ani kyerɛ Doctor Amagashi hɔ na kɔ kɔpɛ yaresa fa ma no. Gold ho nsɛnsɛm, Gold, honhom a ɛtaa akyi ayɛ a na ɛso paa. Ɛmfa nkɔkyinkyin baabi a meɛmfa aso kwan na ne wakyenkyena. Fa wo haw no nyinaa kɔdan Doctor Magashi. Hɛn nea ɛbaa na mmarima yi yɛbɔ mu krokro sɛ deɛ agradaa adwidwa yi, ɛno nso fa kɔe na ɔbɛhwɛ no asan yadeɛ. Kidney yadeɛ, ɛno nso so doctor bɛtu aseɛ. Amaga ne amaga hyia a, ɛne ɛhu amaga hoho. Fa w'ani kyerɛ Makro, Kane Police House nhwɛanimu pɛɛ. Yɛyɛ adwuma de firi Dwoada de kɔsi Memeneda. Yɛhyɛ aseɛ anɔpa nnɔnwɔtwe a yɛpɔn anwummere nnɔnsia. Frɛ yɛn wɔ 0547 04 43 07 ɛna 0544 58 09 36. Doctor Amagashi anaa? Wama me ho adwiri me. Adɔfoɔ ampa yɛ ho adwiri yɛ yie yɛda wase saa mo wakɔ aba de wo ba Agyenkwa 101.9 kasafidie so biom na yɛde mo kɔ amanɔne nsɛm a ne yɛkɔ South Africa man no mu Banbɔfoɔ no akyere owura bi a ne mfie no bɛyɛ sɛ 34, na owura yi adeɛ a wɔreyɛ ne sɛ, wɔyɛ wɔnom a wɔyɛ adwaman mfonyini ne ne sini na wɔde ba bɛto wɔnom, yɛfrɛ no porn star, porn star yi bi, na wɔabɔ mmɔden de saa pornographic images no bi aba abɔnten a wɔantumi ankɔfa animu biara sɛ South Africa mampanin Cyril Ramaphosa Ne mfonini na ɔde aba abɛto so kyerɛ sɛ papa no na ɛbɔ adwaman a ano ɔhyeɛ saa no. Wei nam so maa asɛm no bɛtɔɔ dwa wɔ Pretoria. Wɔnom dii no ntɛntɛntɛntɛ nam so maa wɔnom akɔ mmoa no. Na wɔnom kyerɛ mu sɛ kyena wɔrekɔ court. Na sobo a ɔde abɔ ne no bi yɛ cyber crime. Na ɛno da nkyɛn a, sɛ wammu adeɛ na ɔno ankasa de tumi ahyɛ n'anim de South Africa mampanin anim ayɛ fam ayɛ deɛ ɔpɛ so ɔyɛ nam mmara kwan so. Ne nyinaa ho nsɛm no wɔakurukyire ne sei pɔmpɔnfee na wɔde ato ne tiri soɔ. Polsi kasamafoɔ ɛyɛ Philani wɔno de nsɛm yi ato wiase amansan nan mu sɛ ewiase ha wosi wo mmu adeɛ koraa no na ɛnyɛ deɛ ɔfɛ noɔ. Wɔantumi ankɔfa obiara mfonyin amfa anyɛ saa adeɛ wei sɛ South Africa mampanin seesei deɛ wakɔ asi Wɔaboro so, enti wɔn nso bɛnam so ama mmara no ayerɛ no ketee. Wɔkyerɛ nso wɔkyeree no nnora anwummerɛ, ɛna anim anim yi ara wɔnom agyina so wɔretu saa anammɔn no. Ɔno ne nyansa. Wɔyɛɛ saa nsɛmfuu no wieeɛ no, ɛna sim card a ɛhyɛ fon no mu a ɔde yɛɛ saa no, wɔyi to tweneeɛ. Ayɛ a ɛnyɛ ɔnoa, nanso so sɛ abɛɛfo ntentan afidie reyɛ adwuma a, wo sɛɛ ne hwan sɛ wobɛyɛ nneɛma bi sɛ yɛafa ho adie? Wei nam so ama wɔakyere no ama South Africa man no abɔ ho amanneɛ. Yɛgyina wei so anwummerɛ yi na yɛde anwummerɛ nnɔnsia kaseɛbɔ a yɛde bɛsom anɔpa awia anwummerɛ no, yɛde anwummerɛ deɛ no nso so asi ha wɔ ɛnnɛ dadua yi mu. Adɔfoɔ, mo adwenkyerɛ abɛka yɛn nsa. Ɛna nnwuma kuo bi so ada ama ɛne yɛtena ase gye berɛ na yɛde som woɔ. Nnwuma yi ne. Skin City Laboratorium yɛn ne yɛyɛ nku papa de aba Ghana man mu ne wiase man nyinaa mu. Na yɛn nku no wo nya bi pɛ, stretch marks ahodoɔ biara ɛtu ase afei nsansan bi a agye wo honam dua no akrukyire soɔ na ama wo nso honam dua no anya akɔnɔ no, yɛn nku no bɛtu aseɛ ama ho nso atumi atɔ wo paa. Sane sɛ duru baabi a sɛnea awedeɛ no teɛ no Wo bia nni koraa a na ɛfɛre de ma wo. Nya aboterɛ na hwehwɛ yei nkoe bi na wo ho ntumi ntɔ wo. Yɛwɔ ɛyɛ Tech Maximum a yɛbɛn Affordable Housing no, yɛne Main Entrance no di nhwɛanimu ne yɛn nkasa wɔ 0248936297 nso so. Afei Amagashi Spiritual and Herbal Clinic, yɛakakye na yareɛ bi a ɛredu nya firi wo tirinwi so bɛpem mmɔwerɛ soɔ no, yɛretu aseɛ de ma ho. Yadeɛ bi te sɛ asthma, watɔ nsa mu ntentan, hernia, ne nea ɛkeka ka ho. Ebi wɔ hɔ nso a, na ɛyɛ sunsum mu yareɛ. Yɛde mpaebɔ ne akɔnkyene bɛtu saa sunsum korɔ no ama woanya afa ahodie. Hwehwɛ yɛn, Suame Mɛkro, aka ne fie a na apolisifoɔ te mu no. Yɛne no di nhwɛanimu pɛɛ, Kasoa Prison Junction. Yɛbɛn Prison Canteen. Ɛyɛ Dwoada kɔpem Memeneda nnɔnwɔtwe kɔpem nnɔnsia. Kas ma yɛmfrɛ dɔkta, Dɔkta Samuel Amegashi wɔ 0547 044 307 na 0544 580 936 nso so. Na sɛ wo nsa ka tiridie yadeɛ deɛ a, na ɛyɛ duro baako pɛ, Lufa tablet ne suspension. Ɛno na ɔbɔ kɔkɔɔkɔ pɛ na aso de ahyia no. Na mmom kɔ ayaresabea ma dɔktafoɔ nso nhunu sɛ ampa yareɛ no wo nsa ka bi. Nkwadaa deɛ wɔ hɔ na mpanimfoɔ deɛ wɔ hɔ. Mmeammea ahodoɔ a wɔtɔn nnuro bi over the counter stores ahodoɔ nyinaa mu no, wokɔ a wo nsa nso bɛka bi. Na baabi akɔ na yɛsɛ bi nni hɔ a, na ade w'ani akyerɛ Kale opposite Murom Castle na sɛ woafrɛ 0541 268721 nso so. Afei mo adaworoma mo adwenkyerɛ bi. Wei yɛ ya Raymond ɔse ei Ghana amanyɔfoɔ paa ni Ghana amanyɔfoɔ sɛ yɛne Kumawufoɔ a ɛnka ɛwɔ sɛ deɛ NPP ɛne NDC to sika guo no wɔn pia wɔn mmienu nyinaa si nkyɛn na anka wɔkɔfa independent no ba ɛkyɛ sɛ independent mo ne no na atena hɔ ara firihyia dodoɔ yi wɔnyɛ mmarahyɛbadwani nso ɔyɛ deɛ ɛkyɛn mmarahyɛbadwani adwuma Enti moma no akwanya na ɔbɛyɛ paa. Deɛ wɔn mu yɛ na ɛtumi nti amma mo ha mo ho koraa nkɔto aba mfa mma wɔn mmienu mu biara. Yɛnkɔ Wiamoase nkɔto Teacher Constitution ɛna ɔse NPP amanyɔkuo ɔdi kan na abatoɔ a yɛbɛtoɔ no ɔdi nkunim so enti JDM eh mompake mo tools na momfiri hɔ ntɛntɛm. Anwumerɛ yi Doctor Mahmood Bawumia ne Yewura Koka na wɔkyea wɔn. Bibi de firi Kasoa American Town ɔse NDC propaganda ɛnyɛ adwuma saa berɛ yi Ghanafoɔ yɛn ani ada hɔ paa ɛntumi ma sɛ wɔn bɛtumi ayɛ prɔprɔ ɛde abɛgye Ghanafoɔ aboso. Manu Brofo Odu Adumasa na ɔse NDC amanyɔkuo wɔn twe wɔn ho koraa na ka ɛkaa wɔn nko a nka bi a wɔn nyɛ abatoɔ sane sɛ Ghanafoɔ nto aba mma wɔn bio. Amiskus Pelele de firi Kasoa na ɔse seesei Okumawu AK Hawa Kumsi ntoaso wabɛduru. Wɔse Kumawu seat no ɛyɛ done deal de ma onimuonyamfoɔ Ernest Yaw Anim. Enti NDC foɔ hey mompɛ baabi ntena koraa nkyerɛ kɛse wɔde ma Doctor Alhaji Mahmood Bawumia. Na adeɛ a wanwea futu na ɔse lawyer Obiri Boahen wakasa yie paa na Ghana foɔ nyɛ adeɛ bi a bɛto aba ama JDM ne NDC amanyɔkuo sane sɛ ɔnni nipa biara de boa ɔman Ghana bio. Crispo de firi fufuo a na ɔso ɔno ɛkyena Kumawu by election no biribiara kyerɛ ne sɛ Ghanafoɔ ɛɛ deɛ ɔbɛwe 2020 ɔbɛnwi 2024 aba no ɔno na ɛbɛfa Kumawu aba no. Agyam Bɔle Baba wɔ Wiamoase na ɔse deɛ ɛrekɔ soɔ nyinaa no Ghanafoɔ de yɛn ani nso ahunu bi na yɛnhwɛ kɔm a ɛde yɛn ne nneɛma ahodoɔ a ɛkeka ho a Kumawu mo nua nya mo tiri adidi mu a adɛn na mosan akɔto aba ama NPP amanyɔkuo nso bio. Teacher Kwadwo de firi Tɛpɛ Anyina Susu no ɔse Ghana adehyeɛ ne titiriw Kumawu adehye kronkron yee monkɔ ɛkyena na monkɔto aba no ahoɔden mu ne ne kɛseyɛ mu ɛmfa mma Owura Ernest Yaw Anim ɛkyerɛ sɛ wɔno ne nipa tenenee a ɔbɛtumi ayɛ adwuma no de aboa nhyira kɛse ɔde ma Ashanti Regional Minister Onimuonyamfoɔ Simon Osei Mensah. Nsafoahene Lufat wɔ ne ɛyɛ ne seven member crew ɛna saa mmere deɛ wɔn aka abɔ mu na wɔn de wɔ yi aba na ɔse anwummere yi ɛyɛ Mɛdoma Presby hɔ baabi ɛna wɔn butuo na ɔse NPP amanyɔkuo mo nyae ɛmo one cup one cup no a mode ma nkorɔfoɔ no na mo nhwɛ kwan a mobɛfa so a ɔman Ghana yɛbɛtumi afa yɛn tan pa nso de afira. Francis de firi Kasoa Datus na ɔse Kumawu Monto aboa no ne kɛseɛ mu mfa mma me wura, wanya ne baabi korɔ nhyɛ no animuonyam paa. Na nkyea kɛseɛ ɔde ma onimuonyamfoɔ Mavis Nkansa, ei, Hawa, Mavis Hawa Kumsin, oh okay, Mavis Hawa Kumsin, ɛna MC Honourable Anita Wobo Amisa Ɛde firi Kasoa. Na wei dada Philip ɛwɔ abɔfoɔ na ɔse best news ɛwɔ Ghana ɛne yɛtie no ɛwɔ Agyenkwa. Nana Akua Amoah Boateng aka Nabodi Fablekuma Central na seesei deɛ wɔse Bawumia is coming wɔse Kumawue by election ɛyɛ done deal de ma NPP Yaw anim ɔno ɛna ɔno bɛto aba ayi no ɔkyena Onimuonyamfoɔ Felix Basoa Awurade mfa wo kra nsie yie Ɛkyerɛ sɛ wo nnwuma pa a wobɛyɛe no ɛso ntoasoɔ nie. To be continue. Reply on Owiamoase ne ɔse Kumawu people monto aba monto aba mma NDC amanyɔkuo monhwɛ saa mmere yi akwan schools ne hospitals a NPP foɔ abɛyɛ de ama mo. Oyibo Boateng de firi Atwoma Nnerɛ bɛyi na ɔse Kumawu ni NPP ni nkyia kɛseɛ de ma Onimuonyamfoɔ Amoah Awuku MC Atwoma Nwabiagya South. Ɔkyea no anwummerɛ. Adɔfoɔ, yɛgyina wei so na yɛde w'adwenkyerɛ, dwatɔndeɛ a ɛwom, ɔman yi ne amanɔne nsɛm a yɛde bɛsom wo no, yɛde ne nyinaa asi. Awurade nhyira wɔn ka ho. Yɛmfa n'aseɛ ma Kwadwo Safo Michael Kantanka a wɔsan nsɛm no mu sɔne so. Mote ɛyɛ sɔfo ba Kwame Afrifa ne ɛwɔ Kumawu efie ansɛntwerɛfoɔ nyinaa kɔgu hɔ. Ɛna mote ɛyɛ yɛn nua baa Korɔbea Asantewa wɔno ɛna ɛbɔ yɛ akyiri dɔm. Rashid Yakini the writer de yɛkɔ Facebook no so asomfo ne yɛ mede finance minister Afia Akyea Brodua aka mede bɛwɔ me ne me nua bɛrima. Rito ba Kwasi Twumasi Mandela. Yɛgyae baton no de ama sports up next. Agyenkwa FM, yɛbɛgye mo nkwa. Agyenkwa FM, yɛbɛgye mo nkwa. Agyenkwa FM, yɛbɛgye mo nkwa. 101.9. Agyenkwa FM, if you listen to us, you will get internal life. If you don't listen to us, you get internal bleeding because we are Agyenkwa FM. Wo yam ayɛ kuro anaasɛ emu keka wo, wohia Amuzu K. Wo yam tutu anaasɛ emu samfono wo, wohia Amuzu K. W'ayaase yɛ wo ya anaasɛ wowɔ afikyikuro mu haw, wohia Amuzu K Herbal Mixture. Ebi wɔ herbal shop biara mu. Frɛ 0247 77 67 43. It's a beautiful brand new day. Na mewɔ anisoadehunu kɛseɛ sɛ mɛtu kwan akɔ amanɔne, na dwumakuo a na mede me ho bɛdɔm wɔn ama wɔayɛ me kratasɛm ama me no bɛyɛ me dadwe, nanso me haw nyinaa to twae kɔpem sɛ ɔyɔnko bi kyerɛ me Asabet Travel and Tour. Nyame anim ni, afotuo ne nkyerɛkyerɛ a wɔde bɛma wo, ɛkwan a wobɛfa so anya wo visa, anaa mpo sɛ woyɛ sukuuni na wopɛ sɛ wotu kwan kɔ amanɔne kɔsua adeɛ a, na wobɛtumi ne wɔn adi ho nkɔmmɔ. Wiemhyɛn ahodoɔ dwumakuo a wɔne wɔn nyɛ adwuma no bi ne Emirates, KLM, British Airways, Egypt Air, Rwanda Air, Kenya Air ne deɛ ɛkeka ho pii. Sika bi a wɔde bɛba abɛdɔm wɔn sɛ wɔnyɛ adwuma ma no, metiaa bi mu na wɔn ate ne tɛ. Mekyerɛ mfeɛ 6 wɔ Ghana ha ɛna Asabet Travel and Tour ɛhyɛ aseɛ yɛ adwuma, na wɔn wɔ Kumase. Na nneɛma a Asabet Travel and Tour ɛyɛ no bi nie. Ebi ne travel consultancy, hotel and air ticket reservation, visa appeal service, travel insurance ɛne nea ɛkeka ho bebree. Na akwanya nso wɔ hɔ de ma adwumayɛfoɔ, sukuufoɔ ɛne wɔn a wɔnyɛ adwuma. Sɛ wɔn nso wɔpɛ akwanya no sɛ wobɛtu kwan akɔ kuro bi te sɛ Canada, America, Germany ɛne nkuro ahodoɔ so deɛ, na neɛ baabi a wobɛkɔ no anam akyerɛw no. Wopɛ sɛ woyɛ w'awoda krataa, mekyerɛ birth certificate, wo passport a, kɔ Asabet Travel and Tour na wɔbɛyɛ ne ntɛntɛm so koraa ɛde ama. Na wɔn yɛ adwuma Ɛdwoɔda kɔpem Fieda, ɛfiri anɔpa 7 ɛde kɔpem anwummerɛ 5, firi Ɛdwoɔda ɛkɔsi Fieda. Wobɛhu Asabet Travel and Tour ɛwɔ Bantama High Street, wɔn bɛn Silver Farmer, ebiem nso Silver FM nkyɛn hɔ pɛɛ na wɔn wɔ. Frɛ wɔn wɔ 0241 971 313 anaa nso sɛ 0246 603 711. Asabet Travel and Tour. Fly like a CEO, pay as a temp. Wo ho ma malaria ɛnka wo nto dɛm. Lufat ɛyɛ malaria duro prɛko pɛ. Akorɔbɛtunie, tie Cassidy ɛna pamfoɔ. Akorɔbɛtunie, metie Cassidy ɛna pamfoɔ. Ɔmo yɛ brutal. 101.9. 101.9.